Oh, praise the Lord. Odofo Onyankopon enhyira wo Yesu Kristo dimo. Ene nso me ma wakwa abai de ba woti ase sendwumedie yi so. Onyankopon abawa osompeke ni Jacqueline Ennin na nyame na meso de nsem ebre ye nyina yi. Menim se wo ho ye wawurade mo ye mompaye. Otumfo Nyankopon wo ye Nyankopon a ye kweti wa ye ntimi nya hwei. Woni ye boafo, woni ye de ho to so ye yie. Wona wotwitwagie na otutu ya namo emma ye. Enenso wo ma ye hunu se wasem nka ho ye ntimi njina. Eno nti na no pay so ewie nwumre nso ya ba wo nchen se hye ma na Awurade boa ye ntimi njina mfema o. Bompa ye da wase wo no kredie ho. Ye bompa ye da wase. Ewo omumpo a omudi omo awoda ewo October busumi nyina mu. Awurade ye mpaebɔ nyinaa ne sɛ me mpaebɔ ne sɛ Awurade wobɛkora wo ma so. Ma wo nhyira ne wadom nyɛ kɛseɛ ɛwɔ busumi mu, ɛwɔ wo mmɛ abrabɔ mu. Wosi wo pɛ obi paa na wayɛ no adɔyɛ. Ɛno nti wo ma yɛ wo yɛn wɔ busumi mu Awurade ayɛ krado sɛ Awurade yɛn adɔyɛ, yɛn adɔyɛ. Obi biara fi foforɔ de na ewura mu biara no tutu na nam nsi yie ɛma no. Yɛda wase wɔ Yesu Kristo din mu ɛna yɛabɔ mpaeɛ. Nyame nkronkron so yɛbɔ mpaeɛ sɛ Awurade kyerɛkyerɛ yɛ asɛm yi mu wae wo ne yɛ kyerɛkyerɛfoɔ. Yɛda wase, yɛda wase, yɛda wase wɔ Yesu din mu. Hallelujah. Ɔdɔfoɔ yɛbɛfa yɛ kenka nsɛm afi Luka asɛmpa ti aduonu baako. Aduonu nwɔtwe kosi aduasa mmienu. Na Yesu bu bebi ɛka sɛ bɛma bi na wɔma mmienu na ɔsoma ade edi kan ne sɛ ɔnkɔyɛ adwuma wɔ ne bobeturo mu na ɔgye so ka sɛ menkɔ. Ekyire no sesa na adwe na ɔka sɛ mɛkɔ. Afei baako no deɛ ɔka sɛ mɛkɔ nanso wankɔ. Na obisa ɛdɔm a na etwa ne ho ahyia sɛ nipa mmienu yi hwan ɛna ɔyɛ deɛ sɔ ne papa ani. Ɛna ɔmo nyina yi ano sɛ ne edi kan no san sɛ ewom sɛ ɔka sɛ ɔnkɔ deɛ nanso ɔkɔ yɛkɔyɛ ne ɛsɛ sɛ ɔyɛ. Saa na Yesu ɛkyerɛ mu sɛ saa na ɛteɛ. Waba wiase aba bewu de agye yɛn nkwa. John the Baptist kwa na edi kan. Nanso ɔmo ntie no. Ai mo ntie no o. Mo se mo nkɔ, mo se mo nyɛ. Sɛ Yesu nso aba. Ɛna Yesu aba yi nea ɔse ɔngye ndi no waba abɛgye edi. Ɔdɔfoɔ wo nso wagye edi ana. Yesu Kristo abɛbetua yɛn ho ka. Ɔde ne mogya de hyɛ na emu tumi empada na. Yɛnkae sɛ mogya yɛ adeɛ bi a yɛde pepa musuo, yɛde pepa esane. Mogya yɛ adeɛ bi a sɛ gu fam a sɛ ɛbɛyɛ nhyira anaasɛ ɛbɛyɛ nnome egyina nea wode ɛyɛ ho ɛne kwan a wofa so hwie mogya no. Ɛnkane no na mmoa mogya ɛna yɛde pata yɛ bɔne. Ɛnɛ Yesu Kristo mogya no aba bɛdi nkunim na ɔde etua ka no prɛko pɛ. Ɛnyɛ afe na afe biara yɛde mmoa bɛkɔ ekotwa ɛde asrɛ bɔne fakyɛ. Ɛne nti ne adɔfo dwumadi a Yesu adi ama yɛn yi ɛhyɛ yɛn ketee sɛ etwa sɛ yɛfa no sɛ Awurade ne yɛ kra gye nkwa. Sɛ wama no kwan saa ɔntimi ntutu anamo ɛmma o. Ɛte sɛ obi a ɔsɛbisɛbi ne frɛni a ɔsan nam sum mu. Wobɛtia no na wode wuti akɔpem na afei na abrabɔ na yɛ basaa. Yesu ebie ne nsɛm wɔ bie ɛsɛmpa no so akyerɛ yɛn sɛ ɔno no mu na ɛnkwa wɔ ne ɔwɔ ɔba no ɔwɔ nkwa nea ɔne Nyankopɔn ba no oni daa nkwa. Ɛne nti daa sɛ yɛ ɛne daa nkwa emu deɛ ɛhe ɛna wɔfa. Na kae ho sɛ Onyankopɔn no okita wiase na ɔma nsuo tɔ ma abɔne ne apapa nyinaa no. Ɔwɔ nhyehyɛ pa ɛde ma ne mma. Sɛ wowɔ ambɛhyɛ na ase a sɛ ɔnyɛ owura wɔ abrabɔ so a ɛnyɛ adeɛ san nhyehyɛ pa no wo nsa ɛbɛka. Na ɔwɔ nhyehyɛ pa a ɔde ne mɛfa mu a ɛno nti ɛma yɛtimi gyina yie ɛma no. Ɔdɔfoɔ ma Nyame asɛm yi ehia wo na fa wo ho ɛma no. Fa wakwan hyɛ Yehowa nsa na ɔno ɛna ɔbɛyɛ. Ɛno nti ɔse tibie bi a wona mu biafo ne sua no nyinaa bra ne nkyɛn no deɛ ɔmpo obiara ɔgye obi biara ɛmfa ho ne sɛ deɛ ɔbɔ ne tie ɔbɛgye no de ne mogya na ahohoro wo ho na wasiesie wo ɛde ama ne ho. Nti ɔdɔfo wo twɛn da bɛn efi sɛ ɛbere ne yafa ahabanmono tumete na ahaban wo nso tumete. Yɛbɛtumi afiri asase so bere bia na sɛ yewu a Bible say no akyi na temwo na ɛwɔ hɔ.
akontapa bɛn ɛna wokɔ akɔbu. Akontapa bɛn ɛna wate asɛm yi wotu anamɔn no wɔkɔ akɔbu. Onyankopɔn mmoa yɛ ntimi nyina ma no. Anɔpa yi nso ewie anaa bere bi a obetie asɛm yi, wo nso kyɛ asɛm no ma ɔyɛ nkokromoti a egyina hɔ a ɛkyerɛ sɛ wopɛ sɛ yɛto dwumadie no so. Na afei ɔdɔfoɔ twe obi soso adwene gyina so sɛ Yesu ɔbaa bere di kan no bɛsan aba biom. Ɛma wo werɛ mfi saa sɛ ogye mu no Onyankopɔn ankyekyere amma nipa bia ɔsɛfoɔ ne n'akyidifoɔ na bɔfoɔ ne na kabrekyerɛfoɔ nti onuadɔfoɔ ɛnyɛ nyame fɛ sɛ wobɛkɔ bonsam gyem efisɛ wokɔ hɔnom a ɛyɛ afebɔɔ wokɔ Onyankopɔn nkyɛn so a ɛyɛ afebɔɔ ɛno na anɔpa mi de tu w'anim ma w'anim ra wo ho so Onyame nhyira wo ɛne bye bye.